near ya can say in Shira and Yam and Coding. Amen. Yet I was say, Amen. The Pega would be your cassia. Wow, to a solo. Now your tones are from say, and then you do my dear. One cassa, but I bet it is so to me. Amen. Never yet do my own. Yum tour, Yam Pabo, Yan Sankana, am free, dear free, your walk. Nama on krum metayeti. Now no more do so am you na we pamua. Ye better was. Otifo bi obete wo nkwan manu mo asam that was such an idea fi na kwa mo ne so. Na nje na opie so temufo tere ne a. Say ya tiase o, say ya wu o, ye nyina nya konta papa abu a kire o. Onsam ne ye de yakra ne nipadua se. Anadwi bransra ban mu ne enhye wanu onyam. Kristo tumi nti omanisi ye ye nyina yenka amen. Amen. O baby awo bi aka amen. Amen. Manti o baby awo bi aka amen. Amen. Afei sabre yemu adwentofo no obi ho opekidi nom ha enebra na yenyina yemu na yemo ewrade din yemu adwentofo no ebema ye edwom na afei yatoa ensenka no eso Onyamia we ira monjura dwe Didi nyamia ya duwa ye ko Didi nyamia ye sano Oh da da Onyamia we ya manjura dwe
Yes,
Why
When
nyamia no safa no safa kwa mania wa atiya yadi wa oya muyani atina chita
Mama,
Sofia mai yagusu aye hwemanim enumrei ye no eche onyankopon asem enye se ensabi ena yanom
Enya abitie bi ena yedi amanada yoso na eyo Nyankopɔn adom no ena hyɛ ebi ana wo nkwanti wo titi unti ena ye wa ha Samaria wa mro wo metie anwanwa sebi asabi dia wa ye no kura mi gofo Samaria
Yadi bibia ba bonti mu ha enti bra betie ente bia na ena osempakani David Otuo ena ebegina ensraba yi so edi onyankopon asem abrewo okinka Hebrewfo a ose onyankopon asem wonkwa na ahodin wom na anu ye nam sinkrante no fano tenumrei simaka krabi bawiri kakrabi baba ho begira enche ha na yenu nche nyame asem na yenkoda ifise onipa nim ni bira so onipa nim ni bira anka wonam a
na aboabo ho efise wonim se me ko emi nsama obi ka na busuafo me konkra yaba ekwam senka onim se wo konkra no obewu a anko sedam tan fie ani ti na se wo di Nyankopɔn asɛm ba obra na ba bia wonam bia beto no obofo ne frewa wonya konta papa abu akere no e ma obu mfuyen se ye de tuatua waso e ya dum bi e na asayema ya woboa na do wili kakra bi onyame dwuma ye ni emfa Onyankopɔn asɛm emrew Uma sabro onyame wo sabro onyame wo yes ya mu ya kawe onyame ya sabro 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 Hallelujah. Amen. Yana osuru Nyankopɔn se oye na nadoye e ho da. Amen. Ya da Awurade ase awon sankyerene ni tumi a wada na di awo asofua krodua yi mu. Awurade asɛm ana nkwa wom. Onipa ntumi nkwati asɛm yi a obetumi anya nkwa awo tumfo Nyankopɔn mu. Yes. Hallelujah. Amen. Na asofu aman ane dodo a etwam. Yes. Sabre fasima kakra bi. Yes. Etwa me kakra. Asan watu anamon. Na menka asɛm bi ɛwɔ Awurade asɛm mu mfa nkyerɛw. Yes. Odifo Isaiah ngoma no. Etire ya aduasam yensa nkyemu baako. Mepacho odifo Isaiah ngoma no. Isaiah. Etire aduasam yensa ni mo ye baako no. Mepacho Bible say aduasia 63. Isaiah 63 verse 1. What say? Ebia obi beka se anenkrofo ya omchise kokoko yi. Yes. Amu free fani. Hallelujah. Yes. Monye so mame. Hallelujah. Amen. Yes. Obi ho a wonim gidi asori. No kwasempa. Obi so nim. Yes. Na nsanka Israel Nyankopon se
Ebra dwuntofo yi to dwum yi. Na dodo no a edi asa. Yes. Gidi asore emu de o. No kwasapa. Se umpinche ya na okeka ho nsembone. Yes. No mom se wo mu a. Yeah. Wo se ampa eye osom kronkron. Yes. Hallelujah. Amen. Odifo na kan say. Me bato identity 3 verse 1. Was now whining oye with free Adam Epa. Ana. Odifo ni busa se. Whining oya. Whining krafo we nu mu a. Wo free Adam na wopa. Aha. Die ne tade ebre ko. Hwe sa wo ntade yi a. Ni nyina ebere ko. No kwasapa. Hallelujah. Amen. Ebere ko kura e Bible nim. Yes. Eti ye hye kwa enye bone. Hallelujah. Amen. Yantali breko yamai ememe ko Was the tade ebre ko. ko Na wo free process Epa. wo bai yabesua krodua yi mu yi ko Bible say. Na wo na wo huru awo na durade mu. na atade wei se wa fon kra na wo hye bia e ma wo ye kese. Yes. Hallelujah. Amen. To aso awurade asem ne so Na wo tia. na ochia Ni tumi kese mu. awo tumi kese. Yes. Nsanka awurade din da. Amen. Eti adontofo atodwom no utimu se tumi wom. Yes. Tumi wom power. Hallelujah. Amen. Ka awurade asem ne enko. Eye me a me kasa training mu. Enti no kwari jidi asori. Yes. Yedi ba kono no ye kasa wotene nim. Yes. Hallelujah. Amen. Eti ebi ana mi nua branche ababa wa maame awutwam na wagina ho na wo hwe ye no. Yes. Enye nkrofo bi asa jidifo no No kwasapa. na ye kasa tene nim. Yes. Enura ye be kasa tene nim. Eneso ye kasa tene nim. Hallelujah. Amen. To awurade asem ne so. Was na me so nkwaje. Asem ni Yes. de otumfo nyankopon de asoma ye no. No kwasapa. Eti amamnsuafo Paul e ka asem bi se ye so nkwaje de a ye mai e so nkwaje. Adontofo so nkwaje. Asempakafo ye so nkwaje. No kwari jidi som ye so nkwaje. Ana ye denam. Yes. Hallelujah. Amen. Eti Paul ka asem bi e wo 1 Corinthians 16 verse number 22. Ka asem bi ho. Enchemu edi kan no. O ka say Wa kire se. enchemu aduonu mienu. Enchemu aduonu mienu ne se. Me ba so Bible say. Pai. Say obi mpa Awurade Yesu Kristo asema. Enti mini abrantie. Oh yes. Adafo a wutie ni. Okay. Yeso nkwagie ana ye denam. Ana ye de ba krodua yi mu. Yes. Eti se obi mpa Awurade asem a. Oh. Babro no mon kenka ma me won. Wonnie. So we be pa Awurade Yesu Kristo asem a. Hallelujah. Amen. Ose se obi mpa Awurade asem a. Wonnie. Se obi mpa Awurade asem a. Wonnie. Ababa won mpa Awurade asem a. Abranche mpa Awurade asem a. Ubewu. Ubewu. Yes. Ubewu. Hallelujah. Amen. Eti ene asofiaman eba be che Awurade asem afa. Owu soriye ani atemu ho. Nakwasem. Nsanka Awurade din da. Amen. Adodo no anim se owu anasa. Yeah. Eti abrabo hodo a ewo asase so nyina obobi. Yes. Hallelujah. Amen. Na eneme de Bible no ba be kire say owu a ensign. No pa. Na owu achi atemu da ho twel. Yes. Eti abrabo a obo na asase we so no. Dwere wuye. No kwasapa. Hwere ye abranche. Yes. Hallelujah. Amen. Dwere wuye abranche. Sir. Job 31 verse number 13. 2 Corinthians 5 verse number 10. Yawo bia bia kenkan Awurade asem fa bra. Ontofo mu etosu mienu. Etidu. Enchemu ye num no. Ai. Wa kire se. Second no na wo kan na. Batwan. A kenkan yenko. Ni biri bi ekron. A wa maso. Ede Onyankopon pim nim bi esie. 2 Corinthians 5 verse number 10. Batwan. Hallelujah. Amen. Hwediye. Yo. Me ma ba ko fa bra na hwa wo de no. Me ba Job 31 verse 1. Verse number 13. Oh, mo ntwe ni ye. Job 31 verse number 13. Uh-huh. Me ba Bible say. What? Say mamu makoa. Enti
Yes. Temuda ho. And found so your hine. Ampa. And if I will say, we your company. Hallelujah. Amen. Atemu at the whole trail. Yes. And found so yes of. Yes. And I won't find found so your gift for. It's a young child, yes, I'm young child, you pa. Oh, yes. What was it? Some mumma qua. And now my friend Temuno. And I say my friend Temuche. A brown woman hambia. I play with 2 for Yakupon or Hamia. And this is a coupon soria. And yet. So the coupon soria. Hallelujah. Amen. Abraham open assassin's way. So now Miss Solia. We are one we. So now Miss Solia. And break your wood tree. So now Miss Solia. Corona boy. So now Miss Solia. Mambeti a wood way. So now Miss Solia. Hallelujah. Amen. Sa asurubom. Na sa se jeso. Yes. Na otu fo Yakupon soria. Yes. Kinga radio sa ne ba. Was it a day na mayo? Adie na wo ba yo. Yes. Hallelujah. Amen. Ebi say, o kin kan Job 13 verse number 9 no a. We Yakupon kan as efa Job so kan sem bi. Job 13 verses number 9. Ah, o kan say. Me pa cho Bible say. Ah, So o hwe me mu a. say otu fo Yakupon twetwa wo mu a. Ebesi ye. Hallelujah. Amen. Papa driver. Yes. Abraba wo boy wo ne o ka wo nantem. Yes. Okay. Say otu fo Yakupon twetwa wo mu a. Ebesi ye. Eti ebesi wo ye. And I said, Hallelujah. Amen. Amen. Job say, so asurubom. Yes. Na sa se jeso. Na otu fo Yakupon bisa wo a. Ebesi ye. Eti ebesi wo ye. Oh, yes. Hallelujah. Amen. To aya no so ne yanko. Me pa cho Job 31 verses number 13 and 12. Bible say, Ko na say obusamia. na se abraba uba asase so a wo boy Say ready busawa. sa awurade bisa wo a. E dey na odi bepua no. Hallelujah. Amen. Eno na twa sa wutie awurade asem. Yes. Eno na sasa wo sakira wo twen. No kwasem pa. Ekoya wo nam so oba wo ni wo kundam. Yes. Barima wo ni wo yire ntam. Oh, yes. Wo kunu wo mpra. Eh? Wo yire wo mpra. Yes. Sa otumfo Nyankopɔn bisa wo a. E dey na obi bepua no. Ɛtie na wodi bebua no. Yes. Hallelujah. Amen. Ebi sɛ Job am yate sɛ wo Nyankopɔn ni ye wo nhwehwɛmu. No papa. Sanka awurade din daa. Amen. Ɛne wo bisa wo sɛ abrabɔ a wobɔ na asase so yi. So na me soria. Ɛnsa a wowie yi. So na me soria. Hallelujah. Amen. Yɛsɛ wiase no a ɛberɛ a aka yi Ye. ɛmu nsɛm yɛ bebree. No kwasem pa. Yɛwɔ Samson na ɔyɛ rasta. Ye. Hallelujah. Amen. Na ɔyɛ Onyankopɔn ho tuani. No kwasem pa. Sanka awurade din daa. Amen. Eti Onyankopɔn ka kyerɛ Samson maame sɛ ma ɔmfa yiwae ɛnka ne ti. Yes. Na Samson ne tirinwi no na yɛ mako nson Otumfo Onyankopɔn namba. Ɛna wobɛhu pragrani no ɔno nso ɔyɛ rasta. Hallelujah. Amen. Ɛnɛ mmeranteɛ aba sɛ Onyankopɔn bisa wo sɛ rasta no a wayɛ no ɛtie nti na ayɛ rasta no a. Ye. E dey na odi bepua no. Hallelujah. Amen. Ɛdi asɛm ɛna wobɛka. Eh? Yɛsanka awurade din daa. Amen. Ebi sɛ adeɛ bi a ɛwɔ asase wɔ so no Yes. Onyankopɔn soma ba asase wɔ so sɛ ɛmɛyɛ biribi. No kwasem pa. Yɛsanka awurade daa. Amen. Eti abrabɔ no a wobɔ no sɛ ntumi nso aba. Okay, Isaiah 52 verse number 6. Malachi 4 verse number 1. Mawonya say. Me pa cho Isaiah 52. Verses number 6. Verse number 6. Me pa cho Bible say. Ko. Ni santi. Eh? Me man
behunu me din aha ne senti no wo behunu se ai me amen no ono no hallelujah amen fa wo de ne bra odi from malak ekenan ichemu e ba ko keka awurade asem wo se na hwe eda na we ba wo se yes ye ma so fiamante se wana wo twam akọ won fiefiem yes ye ma wonte se eda na we ba hwemi nua brante eda bi ba e be sisa fro no eda ni ba be sisa fro no kapa hallelujah amen fro no yade yade to pa no fro no yade yade to pa no yade ni adigum pa no hey yade ni adigum kelenke asawo kelenke enan kora ba na ntra fie 12 years ni wanyi nsan yes emema ba guru no sa 10 years ni obu ni nsan sa just one friend no wanyakobo se edabi ba be sisa fro no ba be sisa fro no na hantan fo nyina hallelujah amen a hand time for mo wa imomla na muntie awurade asem oh yes wana mana ni nika na da ne to hoda se ya antani ama ahomaso sa ke akwasi broni se underwear yes hoda se apa underwear no ase kire se ase wo se atade a no wa ase wo se no wa wase yes obi ehu no wa sa hoda se yes enne ababa wa nam ho a chese bibia obesi bia wu bibia true yes see true ahomasofo ahantanfo na hwe Jeremiah kan asem bi nini ababra bra men kan asem bi bra yes hwe edani baba sisa fro no yes edabi ba ebe sisa fro no na asem ye ma were ho ebra ni ya to dwom no nsa no ba bi sawa ha wasapa onse no ba bi sawa ha we nyagobo temu a ye ka no waka ho bio yes we ubu sane de wa ya wo huru da no wa sa pa asechira ni se na adwene ho aka atemu da ho twen no yes eti so ye ni frani a ube fesi atemu yes ana wo ye mumu a ube fesi atemu shanka ruade dinda amen Jeremiah chapter 2 verse number 25 men ka say bi Jeremiah 2 dia wo ka no hweso no ka ye Jeremiah 2 me bacha verse number 25 ken kan ruade asem Bible say na katawona ho hallelujah amen hweti asem ni yo mini ababa wa wutwam ti asem ni ye pa oh yes na wo ye jamsum ni hu yo kristoni okay hwentare afoafo a ya wo hye wo de fa wo babro bra mie mfa nkyiraw no wa sa pa ya babro nye different o ya babro no da wa so dem wono a o yes ti asem ni yo wo se katawona ho na bere ma walefo waka akira wo yire se wo sha atade a won hwe ye na ankata ne sere ho wo da se yes yeti okodwamu a no wato atade sa oto mini skirt na wato tra no twaso no waye ni nika na wasa boho na ayedai achechire no eti wo ba kwa na nika no achechire ne to pompe na redere ne to pompe awurade atemu oba so oh yes awurade atemu eba no papa hallelujah amen osi zawusha atade a katawona ho hallelujah amen katawona ho na ana ho hwe dawachi fa kire wo dawachi fa kire sa aha twa ho sa ba ho san kase pa ma awurade asem yes hallelujah amen we ni fa na da ho ni fa na da ho awurade nhyira wo temase wo dia se osi katawona ho na ana ho na dia bai na ana ho yes ani dia bai ene wo me nso hallelujah amen emmanuel mo so dia ne mo sedwa no mo mra ha yes
awurade asɛm kasa kyerɛw no kwasɛm pa wase wo sa atade a kata wo na ho na wo wie a hyɛma nkata wo he wo mene yes hɛ hwɛ baaburo no mu yɛ nie nkɔ yanim wase wo mene ane wo mene ɛne wo mene eti yɛnhyɛ ataadeɛ ɛnyiyɛ no fo nsisi hɔ na yɛnkɔpɛ cross bi ntom wode aseɛ yɛnhyɛ ataadeɛ ɛmpɔmpe yɛ no fo ɛnka sɛ mahyɛdwa wo promote adwamammɔ wo promote adwamammɔ bible se kata wo naa no ɛne wo mene na sukom ane wo hallelujah amen eti Ghanafoɔ ma ɛkɔm de wɔn mo papa ɛkɔm ɛna wo kan sei ɛkɔm fitaa hwɛ yɛn nananom ɔmu nim nyansa wo yes wokae Hosea 3:3 a wɔs na wɔka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ tena wɔtwɛ me na pii tena wɔtena me na pii ɛma adwaman ɛmo adwaman ɛnyɛ ɔbarima bi adeɛ ɛnyɛ barima bi adeɛ na me kristo na meme Kristo me ne wɔbɛtena ase hallelujah amen eti yɛn nananom sɛ bragorɔ yes ti ɔbaa wo tena se a nya mfie 18 ɛde kɔ no ane yɛ agorɔ bra no kwasɛm pa ɛwɔ baabulu ɛnɛ ma aba ɛnkɔ santase osimi fira pere na ɛba hodi asɛm ase yes wɔno no gya ne fie hɔ akɔ akɔdi wɔ bi fie wɔni akɔkɔa wɔni no wokɔka ho sɛ saa tam no na yɛ apɛkyimi berɛ yes hallelujah amen hwɛ Yesu Kristo ɛhwehwɛw ɛno nti ɛne wɔse yɛmfa nkwagye asɛm yi ɛmmerɛw na ɛkwae a wonam so no woamu wɔ bɔne na atemmuo bi ba yɛsanka awurade din daa amen malaki no ansi fada meɛnkɔ ɛda ne ba wɔse ɛda ne ba a ɛbɛsesɛ foro no ɛbɛhye foro no na ahantanfoɔ nyinaa na ahantanfoɔ nyinaa ɛne obi a di abɔnefo sɛm ɛne obi a wɔdi abɔnefo sɛm na nipa no bɛyɛ ntɛtɛmma hallelujah amen ɔmo bɛhye sɛ nkyɛnkyɛn ma kane ye yɛsanka awurade din daa amen wɔse wɔn a wɔn di abɔnefo sɛm ɛne ahantanfoɔ nyinaa ɛne ahantanfoɔ ɛmu ntie o ɛna wote hɔ a na obi asɛnde message di abrɛw yes ɛna meyɛ mobile money ɛna mayɛ mistake na aba abɛdi hɔ eti sɛnde ma me kurɔmfoɔ ojolo awurade atemu ɔba wo so yes awurade atemu ɔba wo so no kwasɛm efi sɛ hwintwima deɛ biara ɛkɔ sorosoro ɛsanka awurade din daa amen wɔse wɔn a wɔn di abɔnefo sɛm ɛne ahantanfoɔ nyinaa ɛne ahantanfoɔ brada woyɛ ahantan dodo ahantan ne ahomasoɔ tusa baba ne nkyɛn daa amen ɛne ahantanfoɔ nyinaa bɛyɛ ntɛtɛmma ɔmo bɛhye sɛ nkyɛnkyɛn ma yes na deɛ bɛyi na ɛda a ɛbɛyi ne ho adie no na ɛda no a ɛba bɛyi ne ho adi no ɛbɛsɛ wɔn hallelujah amen asafo awurade na ɛɔseɛ yes nyame na meka yes ɛna nyame na metwerɛ no kora pa ɛna nyame sɔfoɔ ɛyɛ wɔn na ɛseɛ asafo hallelujah amen hɛ quotation am de ma hɔ no hwɛ wɔyɛ o Isaiah 52 verse number 6 Isaiah 52 verses number 6 me ba so Bible say kɔ santi me man ebehunu me din ɛnu ana hɔ yes yankɔ what santi me man ebehunu me din me ma bɛwu mi din ne santi dan obehunu se obɛwu sɛ me amen no hallelujah amen yɛsanka yi sɛ nyankopɔn sɛ yes ɛda yi amerika ho asɛm yi sɛ ɔsoro bom na asase gye so na sɛ woda so te bɔne mu a yes wobɛhunu sɛ awurade ɔno ano no yes na asɛm yɛ mbɛka yei ɛyɛ nokorɛ ɛsanka awurade din daa amen na ma menka asɛm bi ɛwɔ John chapter 5 verse number 24 ka asɛm ketewa bi fafiri hɔ bra John chapter 5 verse number 24 Bible say wɔwo sɔleɛ ɛne atamuo ɛnti owu sɔleɛ ɛne atamuo yes enipa bɛ fesi atamuo kwasɛm pa bɔne a enipa etie nti enipa bɛ fesi atamuo esanka awurade di daa amen Jeremiah chapter 2 verse number 19 keka wo deɛ no bra no kora me sɛ mo sɛ ɛnti
Twaminu ujina utieme. Yeah, okay, kind. Psalm 47 verse number 2. Was it otu for Nyankopa or was no? Ni wo hu no papa. Ebia na unime. Hallelujah. Amen. Sana urade ye na de. Oh yes. Where dey asam na say? E sanka urade din da. Amen. Monye so wa. Hey, sin sanka urade din da. Amen. Yes. Was it? No kura. Kawo ujira. No kura. Me se mo se. Me nkan kire wo se. Ye wo te ma asem. Obi a wo tie urade asem so. Na wo tie urade asem. Na wo de osoma me die. Na wo ji Nyankopɔn die no. Oh da kwa. Hallelujah. Amen. Yes. Da kwa. Anya sa wo ji Nyankopɔn di na atwempra. Kwa asɔre twempra twabio. Apio touch burukutuo. Yes. Me ka kire wo. Sir. We yes sir, we are wutini. That's your table. We be facing. Yes. Yes, anka ready dinda. Amen. Obia wati Yesu Kristo di. Na wadi di osuma ni di. Na wadi otumfo Nyankopɔn di no. Oh that. Hallelujah. Amen. Na wadi. Hallelujah. Amen. Na wodi. Yes. Who son sa brobe? Yes. Brother, o matemu. Asamba na de say. What does someone say? Yes. Every say, okay, kind. First Peter, chapter 4, verse number 1. Was it? Jesus Christ be una mane. At the beginning, you just wanted to was say, you need an amochi. Hallelujah. Amen. Baby, I am him. You need an amochi. What does someone say? Yes. Every say, Opia wonu no more money a pen. Which I want you. Oh, yes. Eti uye nyamsumni a wacha abone yo amen so wanya abone ya me se wo be fesi atemu na obi a wadi Yesu Kristo achiri e wase watwam firi atemu mu watwam firi owuom yes akwam hallelujah amen nsanka radi dinda amen utemi atemi ye pa yes nyedi pa bia na Nyankopɔn betimi age no Obi a wasakra na dwena waja abone yo tiba oba no a wonya ne ho ade no ade so na so yes ejapa na so oba no a wonya ne ho ade no wo ba sisa from yes na wo tiem nika tumika akwa ya oba no ho ade anwa ho a tumika kwa ya oba no ho ade sa o sori ama nsa so na wo se ebo no o kromfo a wo nsa anwene ho ye Kristo ba bane nche da amen Radia Samson say, no clan me see will be all set. I don't know about what's Asha. Verse number 25. No clan me see will be all set. I don't know about I do sir. I will forget to hallelujah. Amen. I will for a Donny bow. Oh, yes. I will for a better. Eti bisa won say o ba be wo yes osuru bom na sa se jesu a say yes Kristo kasa yes o bete ne yes hallelujah amen awufuo ebeti Nyankopɔn ba ne na wona wote ye no na onu a wote no obenya nkwa nsanka urade da amen yes eti say yes Kristo pie no oba enye nipa nyina na bete o yes Wana wacha bone ye wana wasakra wajen no korepa etitini nimu yes na wana wote ye no hwa na akrisofo e wo bone wunya nsan no korepa we dey asam na say yes we ye nyamsum ni pa o na otwaloto se sofia obetwaloto pa da bi da asan otwaloto obi ehu a nyame ehu Kristo ni krasini o twaloto o sori anu adu asan abo e na o twaloto yes se sa aba fon so yes Hewaren kaye amen on say bone no abeni ba prepa esina duane oh yes eti die ti ameka se bone abeni pa esina duane no obi wo wa na dwuma e wo kumase o no kwasamba
ɛwɔ kajetia yes ebi deɛ wɔ central market no correct bɔne deɛ ɛwɔ afon so yes wodi asɛm na se ɔbaa tumi twa ne wo picture na bɛrima atwa ne wo picture na wɔde ɔmo de asɛnde wɔ mo ho ekura no yes loto ekura no ekura na kyɛ sɛ bɔne ɛbɛn wɔ nipa sɛ wɔnam ne ntema ampa kristo ɔba bɔne nkyɛn daa amen awurade asɛm te sɛ wɔn a wɔtɛɛ ya no wɔn a wɔteɛ no obenya nkwa hallelujah amen saafoɔ ne benya nkwa no kwasampa na sɛdeɛ agya no wɔ nkwa ɔno anim no saa na wɔde ama ɔba no nso sɛ ɔma ne sɛ ɔnya nkwa ɔno anim hallelujah amen saa so ɛne wɔde ama yesu kristo sɛ ɔnya nkwa ɔno anim ɛyɛ a na bi sɛ yesu kristo ɔno ane nyankopɔn mɛka ho asɛm ansa na makɔ oh yes ti asɛm no ti asɛm no na sɛdeɛ yɛbɛkyerɛkyerɛm yes ɛwɔ ha sɛ yesu kristo ɔno ane nyankopɔn tie word no a bible no ɛɛka no na sɛdeɛ sɛdeɛ agya no wɔ nkwa ɔno anim no onyankopɔn wɔ nkwa wɔ no anim no saa na wɔde ama ɔba no nso saa sɛ so na wɔde ama yesu kristo sɛ ɔnya nkwa ɔno anim hallelujah amen kɔ yɔ na wɔma wɔn tumi sɛ wɔn mu atan so ɛsanka awurade din daa amen asa brabe gyina na kɔ sɛ de wɔsi ɛyɛ ade no wode aseɛ wɔse saa so ɛna wɔma wɔn tumi sɛ ɛne wɔma ne tumi sɛ wɔn mu atan so eti yesu kristo ne bɛbu atɛn yes ɛnyɛ nyankopɔn ɛne bɛbu atɛn no kwasampa ɛsanka awurade din daa amen wɔma yesu kristo tumi sɛ wɔn mu atan nso ɔmu atɛn ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ wɔyɛ onipa ba wɔyɛ wɔtumfoɔ nyankopɔn ba yes ɛsanka awurade daa amen ɛyɛ dɛn na nyankopɔn no ane yesu wɔn nyinaa yɛ asɔfo a wɔn yɛ antikristo yes wɔn mfiri kristo no kwasampa kristo ɔbɛbɔ ne nkyɛn daa amen ne nua dɔfoɔ atɛmu obi ba o ɛnyɛ sɛ onipa wu anaa asa o wɔde aseɛ wɔ nipa wu a na nsan yes ebi sɛ okenkan Hebrews 9:27 no a wɔsi ɛda wɔn ma wɔ nipa so wɔwu prɛko pɛ yes na owu akyi atembo kɛse da hɔ ɛnu n'akyi atembo kɛse da hɔ osanka awurade din daa amen mema akɔtɛsi wɔn mepatɛ wɔwɔ nifa yɛrɛ mi yɛ ntumi no kyɛ ɔne ɛsa na ɛkyɛ deɛ nan so wɔkenkan 1 Corinthians 15 verse number 34 kasam ne fabra Jeremiah 2 verses number 19 kenkan awurade asɛm wɔsɛ wɔn bɔ ne bɛtɛ wɔ so akyi ɛda no a ɛɛba no wɔn bɔ ne bɛtɛ wɔ so wi no ɛbɛtɛ wɔ so awurade a yes wɔsi ɛda no a ɛɛba no wɔn bɔ ne bɛtɛ wɔ so eti sɛ yɛwi na wonom a ɛbɛtɛ wɔ so tiramɔ na wonom a ɛbɛtɛ wɔ so kɔnkɔnsa na wudi a ɛbɛtɛ wɔ so mambɛɛti na wutwa a wɔgya bɛhyɛw obɔne bɛtwe wa so yes wɔsanka awurade din daa amen mema akɔtɛsi wɔn kenkan awurade asɛm fabra Korintofoɔ nwoma edi kan eti nunum erikyɛm ayɛ aduasa nan ɛyɛ nkenka ne yɛnkɔ ɔsi monti mo ani yie enti adɔfo nom monti mo ani yie ɛmfiri nnɛ nkɔa nkɔsi kwasi adadeɛ monti mo ani yie ɛfɛ sɛ wɔti w'ani yie ɛfiri sɛ nsɛm deɛ wobɛtumi wɔ ha kɔsɛ paa wɔsanka awurade daa amen ahantan ne ahomasoɔ ahiafoɔ ma a yɛnwene yɛ ho hallelujah amen asikafoɔ ɔno wi a ɔno wi wɔ ne dɛm o yes ɔde aseɛ yes ahiafoɔ ma ɛna te asieyɛ ɛne wi no ɛsieyɛ bɛɛ na bɛhu sɛ premani paa sikani paa ofiri asieyɛ apie ba ebi nsi da ɔwurade nka yɛ amen ɔde aseɛ yes ahantanfoɔ mo nsakra mo adwen amen awurade yesu sɛ ɔsi enti monti mo ani yie ɛntete wɔ ne yie na monyɛ bɔne hallelujah amen ɔsɛ wo bɔne bɛyɛ dɛ yi ɛbɛtɛ wɔ so eti te wɔ ne yie wɔanyɛ bɔne eti sɛ wokɔ na ɛkwan no wonim so a yes ɛwɔ sɛ woma w'ani no dɔɔ kwasampa na wote w'ani yie yes
hallelujah Amen. Efi se wachina obi ani mu asem Shanka Awurade din da Amen. Awurade asam se Enti ni yie. enti te woni yie Na monya bone. na nya bone Efisa. Ebinim eni Nyankopɔn nimdeɛ. o ti ase eni ba bebre na asum nyame aso wonim Nyankopɔn wonim de Yes. na ka osofo kwa kofa obi yere Osofo. Oni nimdeɛ. Osofo. Shanka Awurade din da Amen. na abrante te ho na okai emma wafa wo mo edodo a wafa ma 700 and what it wo the yen who tu no Oni nimdeɛ. Awurade atemu oba Awurade atemu oba Shanka Awurade din da Amen. ebi nim Nyankopɔn wonim de Enti me ka ye me shamani wo. eti me ka wei e de shawani wo se wo sum nyame na ye nyam sum ni na wonim Nyankopɔn wonim Yes. Shanka Awurade din da Amen. to aso me yanko Enti chama ye aduasa nu no. yanko Ɔso na ebia. Obi be kase. obi bɛka sɛ Bensan anya ne awufoɔ. ebeti sɛn ɛne wanyane wɔ Na wufoɔ nipadua bɛn na ɔde na bɛba. nipadua bɛɛ no wɔde bɛba Ɔkwasea. hallelujah Amen. abro sɛ wo a wodwene saa no woyɛ kwasea Po. okay yes ti asɛm ni yɛ paa eti wotena hɔ bɔ brɛ biara sɛ wu ana asa wode yɛtena hɔ obi bɛka sɛ Ɔkwasea. ebeti sɛ wanyane wanya owufoɔ Yes. Na nipadua bɛn na ɔde na bɛba. nipadua bɛɛ no wɔde bɛba Enti ɔkwasea. ɔkwasea Deɛ wudua no. eti wɔ se aburo no a wokɔduaeɛ no Enya nkwa. hallelujah Amen. aburo no enya nkwa Agye sɛ ewu ansa. agye sɛ wu ɛporɔ Yes. ansa na deɛ bɛyi Na deɛ wudua no. hallelujah Amen. na bɔfrɛ anaasɛ bayerɛ no a woduaeɛ no Ɛnyɛ deɛ bɛba na wudua. hallelujah Yes. Amen. eti wode bayerɛ ɛkɔhyɛ fam a Sir. ɛnyɛ bayerɛ no ade kɔhyɛ hɔ no Ɛna ɛno ara na ɛbɛba wo Yes. eti wodua aburo a akyɛ 1 week Benya. wobɛhu a na afifi Yes. aburo no ade kɔhyɛ hɔ no ɛno na ɛbaeɛ Awurade ka biribi de akyerɛ wo Yes. sɛ wɔ nipa wu a ne nsan Nokwasempa. wɔde aburo ɛyɛ mfate ho de akyerɛ wo sɛ aburo no a wokɔduaeɛ no ɛnyɛ aburo no a ne baeɛ Yes Lord. keka ne yɛnkɔ Ebia ayuo. ebi awuo Ana deɛ keka ho no bi. anaa deɛ keka ho ne bia Enti chama ye aduasa nwɔtwe no. Ka. Na Onyankopɔn madua ko a ɔpɛ. hallelujah Amen. eti ka deɛ bɛhu no sɛ nka wodi a bayerɛ no na nka bayerɛ no deɛ ɔde kɔhyɛ nkɔfie no mu no na nka apie Apie. wei deɛ daabi wobɛhu sɛ ɛbɛba ahaban green Yes. na apie ɛnyɛ saa ne seɛ Saa. onyankopɔn ma dua biara deɛ ɔpɛ Nokwasɛm. Yes. nhyɛnka Awurade da Amen. toa so ne yɛnkɔ Na ɔma aba bia. Aha. Ɛno ani dia. hallelujah Amen. eti aburo a ɛyɛ aburo Ebro. bɔfrɛ a Eye bofre. bɔfrɛ mako a ɛyɛ mako nhyɛnka Awurade da Amen. toa so ne yɛnkɔ Enti chama ye aduasa nkron. ɔka sɛ Na ɛnam nyinaa yɛ nam korɔ. wote wɔ se ɛnam nyinaa Ɛyɛ nam korɔ. aha Ɛnsoro nipa nam. ɛse ɛsono Ɛsono enipa nipa nam nam. ɛnam nyinaa nyɛ nam korɔ Yes Lord. nhyɛnka Awurade da Amen. ɛsono nipa nam Ɛna ɛsoro ntateboa nam. ɛna ɛsene ntɔteboa nam Ɛsoro noma nam. ɛsono noma nam Ɛna ɛsoro mpatadeɛ. ɛna ɛsono ɛnwene mpataa deɛ Yes. nhyɛnka Awurade da Amen. toa so gɔ mepa ase Enti chama bɔ ye aduanan no. wɔka sɛ Ɔse afei. afei Ɔsoro nipadua hoɔden wɔ hɔ. ɛna ɔsoro enipadua Ahodoɔ wɔ hɔ. ahodoɔ ɛwɔ hɔ nhyɛnka Awurade din da Amen. toa so ne yɛnkɔ Na ɛfam nipadua ahodoɔ so wɔ hɔ. ɛna ɛfam nipadua ahodoɔ ɛso wɔ hɔ eti etu yɛ nihwɛ a obiara ne n'anim Yes. obiara ne Ɛne n'anim n'anim. yɛyɛ nipa ahodoɔ Nokwasempa. nhyɛnka Awurade da Amen. toa so ne yɛnkɔ Na ɛsoro ɔsoro deɛ n'anim onyam. wate ɛsono ɔsoro deɛ no N'anim onyam Ɛna ɛsoro ɛfam deɛ. ɛna ɛsono ɛfam deɛ Yes. eti Awurade Yesu Kristo animonyam a wɔde baayɛ no Yes. wɔde nipa animonyam na baayɛ wakɔtɛ Nyankopɔn nsa nifa so no ɛnte saa bio
Esanka Awurade da. Na dia bai. Na yewo owia ni mo nyam nko. Ene yewo owia ni mo nyam. Ene osrane so ni mo nyam nko. Ene osrane so de nko. Ensuruma ni mo nyam nko. Ensuruma so ni mo nyam nko. Na afei. Ensuruma mi akom. Hallelujah. Amen. Eti ensuruma bia ewa nani mo nyam. Yes. Esanka Awurade da. Amen. Tuase ke tuwa bi. Going to form medical. Etidunum. Ejama ya dwana mi no. Wakase bi. Osi sanso se ewufo usori atie no. Wasi se owufo sori ye. Atie no. Yes. Eti sai Wodua ne proyem. Ukodua. Ade se pro. Eti wonipa uwu a ade se pro. Yes. Lord. Onipa bia wo de fare to gasket. Yes, we be this gasket. What do you find it to? Pro. Yes. Sanka Radida. Amen. Twasani enko. Na wodua ne proyem. Odua ne proyem. Na ebenya ne de empro. Ebenya ne de empro. Wodua ne de eni diem. Ana wodua ne de eni diem. Na ebenya ne wanyonyam mu. Hallelujah. Amen. Ti edano a eba no. Ehu. Yes. Eti wa sese wonfa. Sir. Said the re aya wosi. Yes. Said the ensa atru we. Yes. We fra ya to yi. Na utiri nwi atwemfiamfia yi. Yes. Eti o ba bewu. Asa asole. Yes. Akoja otumfo Nyankopon ni mu afa wo ati. Bisa wonfa. Yes. Osanka Awurade da. Amen. 200 years am so. Na wodua no mereyem. Wodua no mereyem. Na ebenya ne wotumi mu. Hallelujah. Amen. Eti o Kristo ni nyamsum ni papa. Se wu a ebira wo be prom. Wo ye mereye. Yes. Eda wo suru bebom. Yeah. Na wo asase be jeso no. Yes. Ebira wo be sore no. Wo be sole wo ahodi mu. Wo be sole wo animonyam mu. Yes. Osanka Awurade da. Amen. Kinka Awurade asamfa bra. Wodua no okra ni paduam. Ena wodua no okra ni paduam. Na ebenya ne huhum ni paduam. Hallelujah. Amen. Ajontofo mo ma me dwom. Oni adofo mawiase nadawe ubega Mini adofo mawiase nadawe Abrantie megabayi nadawe
Hallelujah. Amen. Now we are see how that. Okay. Who no? Yes. Coming sending be our bewa. Unim. No, I guy. Yes. Coming sending be our rings and be or bad bewa. Wonu. Yes. No, I guy. Oh, that's here. Yes. Say on anti say ya. Obetuato. Sir. This is what you say. Yeah. Oh, that's here. Hey. Eti. Coming sending biara. Obewa. Yes. And this is why you guy. No matter. Hallelujah. Amen. Oh, this is what Bewuda. Yes. But yes, must Amen. Amen. First Corinthians chapter 15 verse number 44. You want to do some Revelation chapter 20 verse number 11. First Corinthians chapter 15 verse number 44. King Radiasam. What do you know or can you pedium? Was it what you are cranny pedia? A Benjamin whom you pedia? Benjamin pedia. Yes, Lord. Shanka Amen. And a Christopher Mapa. Yes. Sir. No Christopher. Yes, a Santa four. Saturday. Yes, now Omo Mopin Pam Santa. Omon Sakra Magino. Yes, you call no the magic. Yeah. And the one on TV. And the watching. Yeah. And the one on TV.
ewiase akɔnɔ ɛde obi akɔ antoa no kwasempa na kwabrane ɛtesaw na kɔso ayawa ya body dua yes arewo ɛde na kwantoa na ɔso yawa ewiase ɛna nkwada bɔne tutuo yes ɛwa hu de ewiase bɔnsam timi yɛ nipa kwasempa edua no nya wɔ no a wo so yawa no yes wo sa ha nkwada yɛbɔ tutuo sa wiase akɔnɔ ɛde obi akɔda prison obi akɔ prison mako ɛnso woyɛ deɛ nipa eti wɔntumi kora wonhyia nyansa yes ewiase akɔnɔ obi akokɔ na obi apɔnkye ɛde na kɔpie prison sɛmana ɛde na kɔpie prison hallelujah Amen. eti o ti nka Isaiah 49 verse number 4 odi bɔ ne kasa bi o de ɛna ɔbɛ to aso o de twɛn ewiase akɔnɔ me se sabre wo bi ewu da bɔ obi dua ma na wu kɔfɔ obi yere wo tia nkrɔfoɔ yere nom na apɛ na wo baba panim ati saw wiase akɔnɔ nti wafu dwono wo sɔre ayomo na aka wo sɔre ayomo nkwada nketenkete nti yomo na asɔre a wo ka ɔgye fans akɛseɛ awurade ba amen sakrawa dwe na awurade ba sanka awurade da amen odifo ne kasa odifo Isaiah nwoma aduanan ite mo yɛ ɛkono hwede wɔte yes aduanan ntoro nkyɛmu nan Isaiah 49 verses number 9 verses number 4 Isaiah 49 verses number 4 say kwai na me deɛ eti sɛ enye kyene saa yes na wɔhwɛ ne nkwanna ne n'asetena n'abraba ye wɔsɛ me deɛ na me deɛ meka sɛ ma bregu wabregu masɛ ma hoɔden hallelujah amen ni wiase ɔba yɛ ne n'abraba ɔbɛbɔ yɛ nyinaa onye wuo no ɔda asɛm ado hɔ a na meka kyerɛ sɛ ɔkene bia owu na ɔkɔ asɛm ado no wonya nkwa yes wobɛkɔ abo nsam gyem no kwasempa meka kyerɛ wo sɛ wowu pɛ na ɔkɔ asɛm ado a wonya nkwa eti ɛhɔ ne ɔkaa sɛ ma brɛ magu wabregu sɛ ma hoɔden ama de hunu ɔsɛ na hoɔden ma mmaa ɛyɛ ade hunu yes medeɛ metumi kɔ 4 rounds 4 rounds doggy me wo den yes me kyerɛ sisire kwabrafo metumi kɔ mako 10 yes hɛde wɔ kyerɛ hɛde wɔ kyerɛ yɛ kamfo du afrɔ no ne yɛ kamfo wɔ kyakya yes kisɛ ma bɔ ne nkyɛ da amen ababaawa no sɛ blada no me yusu no hɛde wɔ kyerɛ me nom no papa hwɛ wo saa nipa no ohun ɔmɔ bɔsi ne wɔ pia wɔ wiase wɔse masɛ ma hoɔden ama de hunu ɔte aseɛ ɛyɛ ade hunu yes ti nipa bebree wɔ asase wei so ade hunu ɛna wɔn sɛ wɔn ahoɔden de ma no kwasempa ana nkoto wi a enye nwusi akwa bi wɔ pra no bi so yɛfrɛ no agya wusi yes hallelujah amen ɔde asɛ yes wabele na hoɔden wasɛ na hoɔden ama de hunu ɛde ama de hunu awuhudeɛ ɛne deɛ bɛyi awuhudeɛ hallelujah Amen. brother hwɛ wonna kakra aka no fama awurade gyakorɔ no ne bɔ yes gyakorɔ no ne bɔ no kwasempa ɛnɛ mmeranteɛ nkwadaa ba ayɛ ɔmo agye so ɔmo agye ne so yes wudi agorɔ ɔde n'adwene bɛ piitiw wɔn mpɛbrɛ wodi asɛ yabobɔ yɛsum 5 ne 3 woyɛ prako wonya wiase adeɛ nyinaa na ohiri wo kuro ɛfa so ɔbɛnya ɛfa so ɔbɛnya Afaso
Ezubani adoso. Ezubani udo kwazo asasi so ifo pana eye. Esuboniti mumu heaven no dear la la Boniti mumu heaven no dear la la Ashalni dear woba and woman dear woba so Boniti mumu heaven no dear la la Boniti mumu heaven no dear la la and my afternoon, Boniti whom we have been not dear la la, the sea la la, Boniti whom we have been not dear la la, I saw the dear woman, can't dear woman, Boniti whom we have been not dear la la, Boniti whom we have been not dear la la. I'll grow in the Ekodino. And some really chronobar Kakura. We not quite. Yes. Deuteronomy 32, verse number 39. Deuteronomy 32, verse number 39. Was it after moon say? Eti afei. Mama ye wunu say. Me amen no. Hallelujah. Amen. Now wo sori abubodua. Abubonua. Yeah. Now sori awu pa heaven akọ. La pa. Make us a welcome nipa. Yes. Yes. O kan one wa twese kai. O kan one wa twese kai. Eti abuseni nyina suo. Yes. Ti awurade asemo. Yes. Na dia wo ya no. Ebebua wa watifi. No kwasam. What do you say? Yes. And the way you say what thing? Who you macho? Yes. Obana no for so. Bema obana no for so. Who you macho? What do you say? Yes. Obebregu. Ti asem ni ye ba. Was it who say?
Me am no. Oh, Yankopon wono ana no. When you be and come. Dabi. When Yankopon bi anka no ho. Me na me kum. Ono na ada yi. Me na me kum. Ono na ada yi. Me na me kum. Yes. Power. Obeku. Yes. What is na obeku. Nsakra wa dwen na nya akro no bo. Na nya nyinsan yitugo no. Wayi nyinsan tuogusa. Wayi nyinsan tuogusa. E de na agi no wiase. Ozara akatra so dem. Yeshirawo. Asafu yewo. Oya crown. Munim to ho. Yeshirawo. Asafu yewo. Oya Asafu yewo ya crown. Na wo so nyinsan no wo ye trogo no e. Nyinsan yitugo ni. Yes. What bossy? On the kum. Me na me mankwa. On the mankwa. Me na me bra. Ah, one the bra. Na me yamasa. Na wasa. Na onipa bi ntimi nyemfra me nsam. Try me catch him. So when you are born yet, na wotu mfo Nyankopon sa so mu a. Yes. Wase onipa bi na dai. Ntimi di wonfra me nsam. Nyankopon sa so mu a. Ya se me come so from na twam. Nobody. Siafu asofo bi aba ye sori kan nyame asam e je koronto fo ngoma eni galentia fo ngoma to e na ye twam kwa na bone koswa e wasasi so e na tiawade asam abi bone aketia no no nyago bonu achade ni da
One day, Ubewa. When you're Safoni cancer be. Now you can eat yant. Now you require your befaso, your braboni, and we are saying now, Akali. Yes. And I guess okay, can say. What a do okay. And you are saying, no, can say, Nadia, a woman, no, and tea. Or two for young couple by Jesus Christ say. The women, oh, Pia, who know, or that I, and just one day will be, there's a year, or be young. Hallelujah. Amen. Now, now, on your ready, what is on a sign. Yes. What do you mean? I say yes. A radin kaya. Amen. A radius some say. Now you are who what's who no. Why are you who now when you're ready what is now when you ready what is saw. Now be offering me no. Now be Jaman for our small radino. Comfort about for I business. You become somewhere. Yes, yes. And son your fiaco. Ishanka radida. It's a radio some say. Now they are from radino. Now be our full radino. What do you crabro? Oh yeah, die. What do you crabro? Or be our full radino ya die. What do you a pusker and careful. And I can't afford ma. I didn't want my master of petrol. Yes. Kana from me ma ya petrol. And now I buy ya sodia no do take. Or koyane to. Kana from me manti. Oh. Kusama barenchi ada. Abranche timi potu wo kasa na ne ma me te klase. Body train wo dikitiri me se. Na we wo kasa nyame wo ntwa wo ka. Wo ma ne wo wo te klase. Wo budua no awe no de atwini se. President Kronfa be ntwini se. Na wo te ya wo ti kuma se boy eto wo ka. Everybody say obi from no other. Only the crab bro. Who to crab bro. Now one hour time in the do wo obi a oye boni bia the corner there. The corner there. The corner there. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. John chapter 3 verse number 36. Kasem bi o father. Me ma you want to do some and you be kasem chi. Hey John chapter 3 verse number 36. We are not this some no dey about what John chapter 3, verse number 36. And radio some cancer. I said, you were Benedict. I will be what you got years Christian. Oh, hallelujah. Amen. Also, as I become a damn can you have no? Oh, yes. Who does it? And they can't am not changing our young cockra. Yes. Danning cockra for. Yes. A branch of your person is Muyadan. Yes, and I can't am not changing our young cockra for. Mua branchia, no couldn't change the sacoto. Couldn't change the sacoto. What do you say? Yes. Who see something what they cry? It's when you're Brukutua pine. A job here pine. 2
biggest time. Wow. Hallelujah. Amen. Sasa. Eti adiemu ya di bitters atoaso. Yes. Bitters. And that kind of one branch. Any mumaba when you na atane sakya. Yes. Didn't crab bro. John chapter 3 no toaso ne go. Deɛ wɔde ɔba no deɛ. Was obi a wɔkyɛ Awurade Yesu Kristo adi. Ɔwɔda nkwa. Na deɛ wɔte ɔba no. Na obi a yɛde asɛm wei aba podium na wɔntimi ntie na wɔnsakra no. Saa onipa no hunu nkwa. Uhunu nkwa. Nokura paa. Hallelujah. Amen. Na deɛ bayi. Na Onyankopɔn abufuo da ne so. Onyankopɔn abufuo yɛ dan. Yɛda wo so. Onyankopɔn abufuo yɛ dan. Yɛda wo so. Yes. Enyam na mtwe yo. Ebi o. Hoda sɛ. Yes. Yes. Ɛde yɛde nkwagye na abrɛ wo. Yes. Wode otiri na yɛ. Hoda sɛ. Nsa osɔfo akenka Bible na chi. Hoda sɛ. Yes. Tua tight tua tiate saa. Hoda sɛ. Afɔdeɛ bɔ afɔdeɛ saa. We ne nkwagye no. We ɛne nkwagye no. Hoda sɛ na sɛ. Yes. Deɛ wɔde ɔba no deɛ no. Obi a wɔgye Yesu Kristo die no. Ɔwɔda nkwa. Wɔda nkwa. Na deɛ wɔte ɔba Na no. obi a yɛde asɛm yaba na wɔntumi ansakra wadwene no. Ɔhunu nkwa. Uhunu nkwa da. Onyankopɔn abufuo so da Na wo so. Onyankopɔn abufuo yɛ dan. Ɛda wo so. Onyankopɔn abufuo yɛ dan. Ɛda wo so. Yes. Nsanka Awurade daa. Amen. Wɔde asɛm na sɛ. Eti fa John ne bra. Mepacho you ne adisem. Ayi. Eti edu baako. Bible say asɔre fie ne asɔre fo ti Eyi kasem. tire aduo no Me nkyɛm. pato John Revelation 20 verse number 11. Yɛnkɔ. Amanama nyina wusori ni atem. Amanama nyinaa wu sɔre yɛ ne atamu. Na me hunu ayunwa fita kokoroko bi. Ti asɛm no. Ti. Me se ababaawa no. Na asɛm yɛ me mmɔbɔ. Yes. Saa bere yi a wɔte wei. Paa da pepa ne nti wɔbɛsakra. Tu tena wa na wadwene sɛn na abɔ dam a ɛnyɛ wadwene sɛ ɔfa ho adi o. Ɛnɛ mmeranteɛ bebree ɛne mmaa bebree ayɛ hyɛdabɔ dam. Yes. Hyɛdabɔ dam. Okay. Abiraka sɛ ɔfa ho adi. Dabi o. Meka kyerɛ wo sɛ emum koraa atemmuo da hɔ ɔtwɛn no. Yes. Wodi asɛm na se. Yes. Emum bi wɔ ha wɔyɛ twamanfo. No kwasem pa. Wodi asɛ. Yes. Emum bi wɔ ha mesɛ wɔyɛ dan twamanfo. Na obi o ni friend nso e. Onifra ni bi so wɔ a wɔyɛ twamanfo. Okay. Wodi asɛm na se. Yes. Wodi ɛnyɛ wadwene sɛ wɔafa ho adi o. Apatefo. Wodi asɛm na se. Yes. Apate. O sɔre a wode wo nsa bɛyɛ adwuma no. Wayɛ wo ho sɛ fa adwene bɔ ɔbra. Wodi asɛ. Yes. Wahyɛ da abɔ dam. Atempo da so. Woka sɛ wɔafa ho adi. Dabi o. Hallelujah. Amen. Mo. Hwɛ otumfo Nyankopɔn asɛm sɛ sɛn. Me pato Revelation 20 verse number 11. Ɛkenka Awurade asɛm Me yɛnkɔ. hunu ayunwa fita kokoroko. Wɔse wɔwɔ ahingua fitaa kokoroko. Ɛne de wɔte so no. Deɛ wɔte so no Asase na ɔsoro de nanim. ɛna asase wei Ɛne ɔsoro ɛne wɔ soro. ɛde nanim. Yes. Onipa wogyina bia wɔ hene. Wogyina bia wɔ Ɛwɔ hene. hene. Asase wura no ba o. Yes. Wogyina bia wɔ hene. Power. Ha? Yes. Asase wei ɛne wɔ soro. Ɛdwane wo nanim. Etwane. Ɛwɔ nanim. Kai. Na wanya baby ama wo. Wɔn sɛ onipa deɛ ɔwɔ nan o. Yes. Asase ɛwɔ nan. Dabi o. Nso asase dwane. Hɔ na abɛhu sɛ bafa yi so dwane. Wodi aseɛ. Yes. Bafa yi sakra wadwene a. Amen. Wodi wase woyɛ bafa yi. Woka sɛ wafa ho adi. Awurade nka yɛ. Amen. Ɛkenka Awurade asɛm yɛnkɔ. Wɔse na wanya baby ama wo. Wɔse saa bɔ no wɔanyɛ baabi ama wɔn. Yes. Wodi aseɛ. Ampa. Nadeɛ na yi. Na me hunu awufo nketewa. Eti wɔwuru awufoɔ. Nketewa. Awufoɔ. Nketewa. Mo deɛ mo nkwadaa nketenkete no a mo duro se mfiamfia no a mo de nenam kuro dua mu a Yes. na mo sɔre a nkurɔfoɔ kunum ɛna mo bɛtabata ho ɛna mo bɛtabata ho na nkɔkoro si mi bu sɛ masɛm bi sɛ kaa Okay. ayɛ ma trɔtrɔ yi a esi wɔ yi sɛ ayɛ ma na mate ɔtare ho a kaa no konya accident a ho a na bɛdi kaa wu. Mate na. Wọn na di ka ewu. Eti mu a mo tari nkɔfɔ yɛrɛ hɔ ekunu hɔ no. Wɔsɛ mo bɛyɛ da yi. Mo bɛyɛ da yi. Yes. Sɛ Awurade asɛm o. Yes.
What I say? Sir. Already some can cancel. Revelation 20 verse 4. Can get ready as Some who are from the one I can see. what's who for? And get to one. Hey, And I can see it. Osage for Kwame Nkrumah. Yes. Kwame Nkrumah. Yes. Wabeba. So no kwaji kankan nyame bae. Nyame kankan. Any ene. Kaka maniaba. What I say? Yes. Now so they will do abosom some. Kwame Nkrumah kwaji kankan nyame. Edi ba Ghana. Hwede Ghana atete apansamaye. When you go on say, Kwame Nkrumah obeba. Deputy. Atamis obeba. Yes. Jacob Jabilamte obeba. Sir. Oye kesiye okrepa. Okay. Hallelujah. Amen. He when you go back to obia ya katakati when you go. No question. What do you say? Yes. Eti wo to wa na wusu wo. Na do sa guti na wusu. Yeah. What dia week bia sumprenu. Obi busa wa wo se wusu atemu ho. Yes. What do you say? If say e ma dodo no wa fa no wuntumi nsakrai. No question. Hallelujah. Amen. Na ena wuji Yesu Kristo dia. Wo ho kwan se ye dai. Your boss. Wo ho kwan se ye dai. Shanka do ade da. Amen. If you say, okay, kan Matthew chapter 28 verse 18 no a wo ka asem bi. Matthew 28 verses number 18. 18. Na Yesu baba katre won say 18. If you say, be baba Yesu ba be kan asem ni nyina say. what the was so near asase tumi na. What you say? Pa amame. Ayadai. Amame. What you was so ni asase so tumi ayadai. Amame. Yesu ma ye no. Na osoro ni asase tumi. Na eni obi ansemo ne wo bonsam sem. Okay. According to Job chapter 9 verse number 24. Was it what the assassin saw one for What the assassin here die? I saw one for Hallelujah. Amen. Yesu Kristo bema ba no ba ye no. Ah what bedi nkunim no. E wo wo ni asama adoso no. Yes. Anu Onyankopon de osoro ni asase tumi here die. What the asase tumi here die. Shanka Rade da. Amen. O ja sam na say. Eti adi sam ne kenkan say yanko. Revelation 20 verse 12. What's the who I will forget to one case. Eti wo awufo ketwa ni akese. Say what you want to him. Brother, and why did you say we are here? You, it's what I tell you, one count. Here for Cranaka, when you go by some year, Yes. and so you have one year. Yes. What does I'm saying? Go for and get what? And say what you want to him. Judge him one of him. Mujaja him one of him, sir. And will be a woman. Let's see. Or Bob for you, be a woman. Hey, brother, a woman way, and the says a woman be come and yeah, I saw them woman. Yes. Shaka Amen. something say, And will be a woman from here. let's see, or Pierre, woman from here. I am Coleman. Your friend is saying, your friend is saying, it's a woman who do. The book of life. Wait, and the says a woman day. Come Yes. Shanka Amen. so dear Komwa, so Unya Sikata Makra, worry martyrs and cry. Yes. Mr. Wire Day, Why you sir? the catcher. What do you talk as I would walk? Mr. Udia come anymore. What would I do? Shanka Radida. Amen. Kika Radiasam. Now, and someone to know one woman what when you put Pia, a bit Pia, more fortunate who was him. Okay. What does it? Yes. Eti okay cancel one sanka for a 2 million no enchemu ya 29 no a wo se aniye nyina da And the Baba Temu. aniye nyina And the da Baba Temu. eti unim na se ukuru oni ho na didi na tamu a we nya go bon de be dai Baba Temu. Wahu. me ka sai obi ne obi akọwo Yes. yiri nim wo dia me ma odue Sir. wo da sana se Yes. wo sa de su nyame saga na yo wo ga da sa de su nyame Sani asum nyame wo ni obi awo wo yire onim Then you hintan now so. Shanka Rade da. Amen. What do you say? Yes. Oh, sorry, ara wo sorry, I ukra babro. And you be any say, brother Kwasi there, brother Kwame there. Wo ni obi awo. Wow. You know the baba tamu
ɛne yɛ nyina da ɛne wɔsoro Nyankopɔn de bɛba atemmu ɛne nea ɛnta nyinaa nso hallelujah Amen. hwɛ deɛ yinta no ɛne hu no ebi sɛ Paul ka sɛ wɔse wɔhinta yɔ no ani wu sɛ wɔbɔdi mpo nhyɛnka Awurade daa Amen. wɔte kurom a na ayɛ homosexual turumu ɔbaa sɛ me soso me ne ɔbaa bɛwale Jimmy o. Yes. Jimmy. What does it? Yes. Nana Solomon say Jimmy about Abofra come home. That's right. And then one baba man I die. Wait Jimmy about a penny come home. Yes. Namia some the time. Shanka ran it out. Radia some can say. Me but on Okay, say Bible say. Quite. Na wana mansa to no one who what number and someone what about home. You can change your emotion. We need promote your mamo. Yeah. Nika no di promote your mamo. Secret in Tentia. And Tadia Wucha, your friend is see through. Would you promote your mamo? Yes. The Ragas are signing your one. Or burn himself Santa the France. You are no crew. Yes, sir. They say, me catch now. You're on the bed of the Obey. You're on the bed of the Obey. Bass, some Kawadi. What does it? Yes. Shanka ran it out. The Shanka ran it out. Amen. Something say. Nentos one. What's no one I'm someone who say. When I'm someone. What's no woman who train a woman who know what time said you might said you won't work too much here. You are brabot here. When they are here. Who saw you near tomorrow? Yes. Oh, yet now. What does it? Amen. Ti otu wana say my fair dia. O de fa na ti na ko. Na ayeda ya empani metie meba. Hallelujah. Amen. Empani metie ebadai ebeba. Hallelujah. Amen. Boni bia be na sase wesu bia. Enyo wadwene so afa di o. Wo ye de ya empani metie beba. Yes. Hallelujah. Amen. For ready assembly yanko. Na to so no. Ko. Verse ko. Na epo eyi na wufu mai. Wase dia yi. Epo eyi na wufu mai. Na just a cast to bed ai. Hey, monye so cast to bed ai. Yes. Oh. Okay. When you say wa akwada nsuom, eti wa fa awodi. Obeba. Yes. Hey, sister. Say one ntwe yie. Ne se wo oboni mu a. Hey, me ma odie o. Me ma odie. Sir. You come at you. Yeah, what would the home, you know? What would the work? Boni mabazazi Obi asinim da obewo. Wey necessary ye famu aba. Ye famu atwene. Yes. Na owuachi atemu eda ho maye. Hallelujah. Amen. For ready assembly bla. Revelation 20 verse number 13. Epo eyi na wufu ewo mu ne mai. Wase epo ebeyi na wufu aba. Na owo ne asamado nso eyi na wufu nso mai. Na owo eni asamado so ebeyi ewufu na ba. Yes. What does it? It's one more na be day. One be solid. One be pia ba. Yes. O de atina ho. Na bobre bia se de wa ope. Na ye wa dwene se wu anasa. Woni ba wo ni nipa ba. Oni ba wu no nipa ko. No nipa ba. Se wa dwene sa. What does it? Yes. Apple eyi na wu fo ba. Yes.
ɛna asama do no owuo so yɛ dɛ ɛyi na wufo baayɛ na obomu bi ara tense ne onima tie. hallelujah Amen. simple mind no Yes. obebu obiara time Sɛ de onima tie. ɔno ɔnyɛ nhwehwɛ mu ɔnkasa ɔyɛ otumfo ɛna ɔnkasa ɔyɛ president ɛna ɔnkasa ɔnsɛ twan ɛna ɔnkasa ɔyɛ nifirani obebu ɔtɛn sɛ deɛ ɔnuma si tie efisɛ nifirani bi wɔ hɔ a wɔyɛ bad. Apa. Ni friend bad. hallelujah Amen. obi so yɛ kurɔmfoɔ ne atwa ne nan Yes. wɔde asɛ obebu n'atɛn sɛ deɛ ɔnuma teɛ hallelujah Amen. so ɔnade asam sɛ ne nkɔ Revelation 20 verse 14. akenkan Na wɔto owuo ne asɛm a de ɛtene o data die ne mu. wɔde asɛ owuo ne asɛm a Yes. ɔno owuo no a ɔno wɔtintim mu so a na wɔde wɔkɔ no Yes. sɛ wɔ soro nyankopɔn nsa so ne mu a Obɛtena. sɛ wɔ ne tumi Yes. wote wɔn ho nsuro nyame Yes. wotwa borɔ wosɔre na wowiawia cement Yes man. wiawia cement kurɔmfo tatwa mmoa yɛkye kurɔmfo ana wokɔbo no bi wode sɛ Yes. kristo nsakra yɛ daa Amen. awurade asɛm sɛ sɛe Na yɛn ne owu mprenu no. wei ne wɔwu mprenu no Obiara wɔnhunu sɛ. wode sɛ wei ne wɔwu mprenu no Yes. ewiase obi enwu mprenu o obi eni wɔbɛwu mmienu Nokwasɛm. wɔkyerɛw sɛ daakye temuo wɔ hɔ Yes. na temuo no nsiw yia ɛno ne wɔwu mprenu no Owu mprenu. wode sɛ Yes. sanka awurade daa Amen. toa so ne yɛnkɔ Revelation 20 verse 15. akenka awurade Na asɛm obiara wɔnhunu sɛ. hwɛ obi a wei wɔnyi obi amfiri mu wode sɛ obi a Wɔnhunu sɛ. wɔnwu no sɛ Wɔde na sɛ nkwa nwoma no mu no. wɔde no sɛ nkwa nwoma no mu Wɔto ne tene o data die ne mu. hallelujah Amen. wɔde wo bɛtu gyatadeɛ nim Yes. wɔde wo bɛyɛ dɛn Ɛbɛto data die wɔde ne wo mu. bɛtu gyatadeɛ nim Yes. sɛ woyɛ akwasi amankoa kristo som Nokwasɛm paa. nyamesom twitwa ne mu wode sɛ Yes. ɛsɛ na woɔbaifo woɔbaifo Yes. woka sɛ wobɛbiti wobɛtumi abiti trap no wobɛtom wobɛse Yes. wobɛkɔ bo nsam kyɛm woɔbaifo Yes. woɔbaido nsam wobɛkɔ bo nsam kyɛm Yes, sir. na wei adɔfo nom abusua a wotie me Yes. wei na owuprenu no owuprenu no ani saa berɛ ne wiase nyinaa asi Nokwasɛm. bonsam gyem ɛno no ɛno nti hwɛ w'akwan ɛne w'abrabɔ yie Yes. na owuprenu no anto dan nkwa ɛne nnipa nyinaa ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ nhyɛnka awurade di Amen. ɛyi sɛ daa nkwa ɛne kristofoɔ ne agyidifoɔ ɛne dasoɔ na wiasefoɔ deɛ ɛyɛ bonsam gyem aha na mede wo si na awurade yɛ adom a wɔkyena yɛbɛtoa so Yes. yɛnya ahoɔden asa de ayɛ dɛ Apa. aba bio awurade nka wo ho Amen. tena wo tena hɔ ɛntieyɛ no awurade ma wo berɛ ɛnyɛ kwa Amen. adeɛ a asa wɔ nyinaa no awurade ma wo nya mu aba papa Amen. na wo kra anyera adom no nti amen Amen. anigye deɛ bi ni asase ɛne anigye wakyina wurawoɔ onipa wɔnyame no nianoa onipa wɔnyame no adwontofoɔ wobɛtoɔ so yɛda ɔsɛmpakani david oduro ase ɛwɔ nyamesɛm papa a ɔde ama wo madi ka nka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ wo kra nkwagye ntia ɛnyɛ biribiaa ne ɛhwehwɛ sɛ betaprakyɛ ɛnyɛ sɛ yɛnni dan dam ɛyɛ wo kra nkwagyeɛ ɔde bɛsi no koraa no ɔsɛ yɛda nkwa bunkɔmpɔ ɛkɔ w'akyi w'abusua mu wo nana wokɔ fie a mema w assignment yɛkɔ school no wosua deɛ ambɛpɔn a
na teacher ni no ama assignment and as a homework ukofia wa o ma meti ase no o ma me wa fa phone na frɛ no no bi san se hwan na wo ho ababo ni ma me din no bi san se hwan na wo o ma me e se wo nana obabi san no bi san se omo wo he wo de bisa na wobusua fie no bi san se hwan na si ye obabo wo nana bi din no bi san se owo he enti asase we so no ne ye pani bebrebe ni nyina no ye be gya ho Hallelujah. tabrabo bi a wo bobo no onyamesom pa ehu hia na wo kan se ya onipa ntie gisa ato no enti ye mbese ye be fa bere ni bebere ye de usi eya wurade pa okire ye be san ato aso eduru wa bra adaje a wasan no e de tie nyame asem do wiri kakra yi mesia ma wurade ne se o ma wo bere nyakwa ade bi ada wo koma so no onyama wo ye wa ye ka wo koma sa woni ye betu anamo a e ba cho bra e ma ne nyansa na waka se mi wuyanka e ma owuo ne ntowansa na waka se mi wuyanka e ma owuo ne ntowansa na waka se ye mi wuyanka sabre no na kachi mi wuyanka obi anya no oduro abrante bi obeka se ye abrante te se wa hotin e betu trasem a na wo se ye nya betima yim ye monsamamu a ye moye nsam ne ye monsamamu a e betima yibi ba Paul kan se yanka se hunu ye musie bewu enti yamfa ye ho anto ye ho so hwan na ado ho ato no so kan koma Brian Chain eni yankasa efa unko nsom nko bosu na nya ogia e ma okra afei e kan kwa okuma sa wo bibi wo de babo aye e ba cho ye mpo kan koma wo 10 cedi wo 20 cedi wo 5 cedi e ba cho ye mpo ni nyina ye je mi gina he ya betimi de aba ewrade be hira wo ni nyina abo ma ewrade adwuma no eye enkoso aduntuni na wotu dwumbito na yamfa ene adwumadie no emra na wie anije ni azazu bi amwe oh anije dia bi ni azazu bi amwe anije awachina wurawo wonipa wonyameno wonipa wonyameno brother Radisha e ka okuma sa fa bi beboa wo bi kwa na de beboa Awurade be shawo uti adwuma na wo se anigye eni asase so na na anigye ochira ya wore ho e na obeti asem e de ne ochira obeti awore ho asem e die ntia anigye eni asase so de ka asase so anigye e den abrante so yansa emba ena de krono asa ena asa ede na do na obi owo wurade no masa unya 1 million 100 Ghana se ubotomu 1 million se ubotomu no ne ho kura kire no 1 million nya ba bi obedwane afa efisa wi die wo my bet die wo abetie a obedi edie wo pa ogen so die wo but ye wo wurade no enya 1 million ye wa hoto
obi ma ne maame bia na de aka hyɛ no bɔtɔ deɛ ne maame wɔ bia ɔma no so na ne nyina hyɛ no bɔtɔ anigye ɛni asase yi so Yes. yɛnkɔ anigye ni asase yi bi amua ahotapa deɛ bi ni asase yi bi amua ɛnɛ anigye wɔkyerɛ wɔwɔ onipa wɔnya meno onipa wɔnya meno ni anua wɔno aka akoma yɛ to kɔlɛsen anigye ni asase yi bi amua Fawo dia bi ni asase yi bi amua nana ni dia na tena rewo kwa onipa wɔnya meno se onipa bɛya onipa wɔnya meno mese aka akoma yɛ to kɔlɛsen bible sɛ nyɛ deɛ nipa nyama no aboro so ne na ne nkwatim dabi da woma yɛ bia yɛbɛgye ama yɛ a but mepehwɛ aba mu akonta dɔɔso asase wei so anigye nni ha enti asase so nneɛma na wofom mbakyɛ ɔmoto dwom wɔ awia obi mete wɔ no obi baabi kaa sɛ yɛnsa nto laalae no enti moto wɔ awia yɛbɛsa nto laalae no na afei yɛpɔn sɛdeɛ ayɛ n deɛ amanfoɔ pɛ laalae no paa anigye ni asase yi bi amua Fawo dia bi ni asase yi bi amua ɛnɛ yɛ anigye wɔkyerɛ yɛ rewo onipa wɔnya meno si onipa bɛyi onipa wɔnya meno ni anua wɔno anigye ni asase yi bi amua anigye ni asase yi bi amua usameni dia no tena ya rewo Ese onipa bɛnya onipa wɔnya meno eyi onipa bɛnya onipa wɔnya meno onipa wɔnya etimi ni anom yepe kwa hime ni anu yepe kwa hime ni anom yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime ni amprem yepe kwa hime ni amprem yepe kwa hime wosuni wo yepe kwa hime awra woni wo yepe kwa hime wosuni wo yepe kwa hime awra woni wo yepe kwa hime heaven yepe kwa hime heaven yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime amprem yepe kwa hime heaven yepe kwa hime ni amprem yepe kwa hime yakoi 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 yepe kwa hime wosuni wo yepe kwa hime awra wo bi yepe kwa hime yepe kwa hime awra wo yepe kwa hime wosuni wo yepe kwa hime wosuni wo yepe kwa hime amprem yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime amprem yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime amprem yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime awra wo ni wo yepe kwa hime wosuni wo yepe kwa hime yeba yepe kwa hime wosuni yepe kwa hime yeba wo yepe kwa hime yeba wo yepe kwa hime yeba ni yepe kwa hime yadie ni wo yepe kwa hime awra wo ni wo yepe kwa hime wosuni wo yepe kwa hime amprem yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime amprem yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime yakoi yepe kwa hime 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 yepe kwa hime
Obi owo nyame no ono na wo ahoto nokwasem enye sika na ma ahoto obi owo nyame obi wo sika bebire wo wu akose enti dwene ho enche bia na de ba na wie ye gusu aye to kwalase no e ka okoma fa de bra obi bebi sa adwom de to aba no na ya pon ensori adoso ensobani adoso Missing Sonia Dosso and Somalia Dosso. When you would go to us, I see a for partner, yeah. And Sonia Dosso, Somalia Dosso. Yatutu stores ni nyina mu yakwa sore efi dum ye nu kola ni abia bia ba ehifo na esabanu bi anu ne ensa no mo bi ye ko Pentecost ye ko Presby ye ko Methodist enzoni adoso nso bani adoso bisi enzoni adoso enso dwama adoso Sasi sui aifo pa na ye enya bisufwe Nkwankwan senya mubi mansu beblebei mubi ensanum ya mubi odia bobo beblebei mubi na eye eni asori ni dia ubeko asori ni dia ubeko wo boni ti umu heaven no dia la heaven no dia la boni ti umu heaven no dia la Mpabonu dia ye fi akese boniti umu heaven no dia la boniti umu heaven no dia la enyu no dia wo beto asam no dia wo beta wo boniti umu heaven no dia la boniti umu heaven no dia la oh yeah, Bonnie. What you must
dia la la. Ejama inu dia. Obaba. Krono nu dia. Obaba. Yinse ni dia ubeyi. Waboniti wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. Ejama nu dia. Obaba. Yinse iwoni dia ubeyi. Krono nu so. Obaba. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. Chacha ni dia. Obeto. Boni ni dia. Obeya. Yinse ni dia. Ubeyi. Waboniti wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. Obi kunu dia. Obeje. Obi kunu dia. Obeje. Obi kunu dia. Obeje. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. la la. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. Oye boni. La la Oye boni. la la. Waboniti Wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. La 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 la. Boniti wubulu. Heaven no dia la la. Enti sabani ti umwa kronu ti umwa emfa ho de egira ha yeti eka nyame asem yi mistake na fa phone to baby obi befa uyi obi phone alai heaven unya dan onka ho de mistake na fa phone to car no front obi befa kwasisi a heaven no onka ho sa edi Kristo di mu damase amen mo amuyi bi boa ye nyina wo wa nya bi nso awurade hira amen e bom pan se awurade ma wonsa no adwuma enye yie na ehia woti se sofo bi kanya me asem a wayi bi e de aboa e awurade pa wo kyera nso e beba mo nche ba bi a wo bi a ye konya nkopɔ anim wɔ mpaabom sɔre gina wona so na ye mo mpaye na ye mfa na adwumadie no emra na wiye obani adɔfo mama yɛ mɔmpaye yɛ nyankopɔn ne abanka sɛ David ba na asenka odin daa Amen. amen ahyɛsɛ ne awia no Yehowa ɛbra yɛ hyɛ ase odin ne ɛbɔɔyɛ wonam adom mɔbrohu so abɔ ɛho pae wako ahwɛ nsɛm no aguguro yi mu yɛsɔ sɛ ma ɛnso aba ma ho amen akra ɛte asɛm yi awurade ma ɛmpie nkɔ amen ma wɔntie no ɔnya no ani so no ɔnya nkwa ɛde adi akyire behu yɛ mmɔbɔ nkwa no ahyehyɛ adwumadeɛ yi so yɛ nyina mmɔbɔ ma yɛn nkwa ne ahoɔdeɛ bɛtu da yɛ adwuma no nto asoɔ deɛ nyɛ kodura wieyɛ wodom boayɛ ne a ɔkyerɛ bɛtoa so adekyerɛ bɛtoa so yɛwɔ ha bapem memene da wonya ni da soɔ ne ɛkamafoɔ hyɛ yɛ den awurade hyɛ yɛ den yɛda mmeɛnteɛ no mu nɛ yɛso na yɛmfimfiri awurade home mu abɔfoɔ mɛkaakaa yɛn na ankyɛ no pio no manyima yɛ nyankwa wotumi nti makura yi ne aguade hyɛ nya nyankwa wadom tibetie yɛn daa amen awurade mpaebɔ Eja osro, udire wote, manye mra, yope no wasasi so, sede osro, mayenda buene, nafaida kafrie, sede lifode yaka, faye konsuri, yefri bone, na wana hinie, ene ya woden, ene bunyam, ayo diada. Amen. Mama yanyi nhyira adom mobrohu asomdwe efi Yesu Kristo nkyɛn agye Nyankopɔn dɔ wɔne yɛn tena ɛnɛ ne mlaka nyinaa amen